deɛ, wamfa yɛn anni agorɔ. Wamfa yɛn anni agorɔ korakorakorakoraa. Maame yi, ɔbɛtena so nyinaa no, na ɔkɔ asɔre. Nanso amamena deɛ, wantwetwe n'ase korakorakoraa. Yɛn ara, kankan yɛn ani atɔ no kɔmfoɔ yi, wonya ba na wobɛkyea no, sɛdeɛ ɔbɛte n'anim, sɛdeɛ ɔbɛtu wo fo, kyɛ sɛ n'ahemaa deɛ, ɔyɛ nipa. Wɔyɛ nnipa papapapa. Sɛdeɛ ne maame teɛ no, saa pɛpɛpɛpɛpɛpɛ ɛna ɔhemaa teɛ. Enti n'ahemaa kɔ akura no, ayɛ yɛ ya papapapa. Yɛn atanɔfo deɛ, ayɛ yɛ ya. Ɛfiri sɛ, wɔyɛ nnipa. Wɔte n'anim ma obiara. Wɔnim dehyeɛ, wɔnim dɔnkɔ. So far as sɛ wobɛnya berɛ aba ne hɔ nko ara deɛ, Nana bɛte n'anim atu. akasa akyerɛ wo na wakyerɛ wo sɛ amammerɛ deɛ yɛnto ntwene kuro biara ne n'amammerɛ nti yɛ ne yie nti nana deɛ yɛne ne san yɛ akɔpem sɛ wafira ne ntoma atuntum ɛde kɔ akura yi ɔhema deɛ ɔyɛ nipa papa. Nana, yɛnhwɛ nana ɔtwe a yɛn dɔte yi a yɛhyɛ aseɛ na no kɔsi ɛda no ma kɔnfoɔ kɔsi ɛda no dɔda deɛ mu di agorɔ papaapa yɛmmisa akɔnfoɔ Adɛn nti na yɛ abirɛmpɔn tɔ fam a ɛyɛ a mode di agorɔ na ɛso mfasoɔ paa ne sɛ? Medase mebree ɔhene ba, w'adaworoma. Sɛ ɔbrempɔn tɔ fam a, ɛyɛ amammerɛ. Wohu sɛ tete no, tete paa no a na traditionals, amammerɛ yɛ adwuma no, na yɛn nanom akɔmfoɔ na ne yɛhwɛ kuro so. Ansa na yɛde ahemfo ɛreba abɛtena yɛn ase because Ɛbɛduru berɛ bi koraa na obi bɛba no na yɛn ani so krakrakra. Enti na yɛn nananom akɔmfoɔ na ne yɛhwɛ mu. Yɛn na yɛde yɛkɔ sa, ɛkɔko di nkunim ba. Enti wontumi nnya amammerɛ biara na onyi nananom mfiri mu da. Woahu sɛ yɛn na ɛɛ otumfoɔ ɛne ɛbɛkɔ mfiri Kwasiada saa ɛba bɛsi ɛnɛ anɔpa yi a obiara ɛgye n'ahome. Aane, ɛyɛ amammerɛ. Sɛ yɛreka Asante amammerɛ deɛ a, nananom akɔmfoɔ, yɛ ne yɛ dea. Sɛ yɛntoto no ase, amammerɛ deɛ yɛntoto no ase. Nti na da biara yɛtu mo fo sɛ, ayɛ a monsan nkɔfa tete atempɔn no so. So, ɛfiri sɛ amammerɛ yɛ amammerɛ. Mpanimfoɔ bu bɛ sɛ, sɛ wo werɛ fi wo kurom hene abɛn a, wo yera bɛdwam. Bɛtɛɛ no Asanteman yɛyera bɛdwam. Da biara mebɔ ne dawuro wɔ kasafidie yi so. Obi a ɔnim me te me nka biara mebɔ. Yɛyera badwam. Ɛnnɛ yi a yɛteɛ wobisa akwadaa sɛ wopɛ bonsam a ɔka sɛ kɔmfo bɛyɛ yɛ a ɔte ha yi. Nso ɛna bonsam no asɔre dɛm na ɔmu So ɔho ɛhɔ na abɔnefoɔ no eguo. Ɛnɛ bɔne a ɛwɔ fie bɛyie ɛne ɔtan nti nnipa ama nananom som no ayɛ bɔne. Because me wontumi ntena me fie na wo nkɔfu obi yere. Wontumi ntena me fie na me ba wonkɔwia adeɛ. Woanka suman bɛbɔ wo ama woaka nokorɛ. Enti ɛnɛ nnipa kyiri. Nanso sɛ nnipa tumi kata bɔne so a, ɛhɔ na nnipa guo. Nti na nɔkɔ asɔrdan bi nnipa dɔɔso. Ɛhɔ yɛntea bɔne. Ɛhɔ nso deɛ ɔbɛkyew de woasi boɔ so ama woaka w'anom asɛm. Ɔho me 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 ara me ta no kɔmfoɔ. Makɔm getting to 40 years nie. Akɔm kaa me na me wɔ 7 years. Me m'ani firi sɛ me kɔm ta no no na me wɔ 7 years na hwɛ time a mpapa atete me a ama ma bɛhu no no. Nanso me kunu nua wuiɛ a mobaa hɔ na mekɔ ayie no. Yɛbaeɛ no me werɛ fii koraa sɛ mekaa ne werɛ mu na mada. Mifii fie hɔnom foro me soro hɔnom a, sum akyere me. Te sɛ mammɔ asu, mede fi aba fie hɔnom. Metii me wedoa wotee sɛ na me ho dodo me paa. Me a menyale, me a mente apɔ. Enti sum wei, nipa bɔneni biara nni hɔ a ɔpɛ. Nipa bɔneni biara mpɛ yɛ som yi. Nanso sɛ nka ɛyɛ som a ɛnyɛ a, ɛka wɔn atu agu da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 . Ɛno nti amammerɛ yɛ amammerɛ. Sɛ biribi si Asanteman mu na sɛ yɛ akɔmfo ama mu a, wotumi nya a, na wobɛtumi adi nam agye gya? Daabi. Eti saa na ɛteɛ. Nana afei yɛnhwɛ ebinom ka sɛ nananom akɔmfoɔ saa tete tumi no deɛ deɛ sɛbisɛbi nananom yɛ saa na nkurɔfoɔ kasa yɛma yɛate sɛ ɔhene bi bi ti so ɛka sɛ fi bɔnkwa no tete so agya koraa ne adeɛ Akoma a yɛka sɛ wɔde ma yɛn no, ɛnyɛ saa na ɛte. Mese, sɛ wonam na obi sɛ biribi ne wiase a, nipa korɔ ɔyare. Sɛbe n'adwene mu ka ne kakra. Sɛ obi sɛ biribi ne na biribi ne wiase a, kyerɛ dɛ yɛbɛto yɛ pono. Biribi ne wiase mu a, kyerɛ dɛ nsuo nye obi ma n'afu yɛ dɔsɔɔ na ne nan ase ataatae. Nanso ɔba akɔmfo fie yɛdane ma ne ho sɔre. Biribi ne wiase. Kɔmfo a ne sekan no awuo no, ɛnyɛ ayi nkontommire na ɔntumi ntwa. Wammua wo a ne wammua wo. Deɛ nti a ɛnnɛ ama yɛma yɛn nneɛma kɔ fam ne sɛ, Kristosɛm no asono nkwadaa no aso. So ahu? Enti ɛnnɛ no sɛ mo se mobɛmia nneɛma mmebrɛ a, mobɛkum mo mma nyinaa. Ɛfiri sɛ wose ma akwadaa no nkɔ hɔ, ɛhɔ na wɔfiri ba. Enti yɛatete nneɛma bi so. Ɛnna nsuo da hɔ. Wose ɛmfa silver yɛde asi gya so nkɔ mu. Ɛhɔ na obi kɔ akɔtwi ne silver. Nanso yareɛ bɛ kurom nso a, wɔpɛ mmoa. Yɛmmu amammerɛ. Sɛbi mprɛ aduasa, Asanteman yɛmmu amammerɛ. Na sɛ yɛbu yɛn amammerɛ a, ɛka yɛ kuro yi, ɛka obiara suro. Because Asante yɛwɔ ade. Asante yɛ ɔman, yɛwɔ ade ankasa. Asante tumi, emu oduru paa. Sɛ nipa no sɛ biribi ni hɔ a, wɔn deɛ wɔtra yɛ a na waba abɛduru me kɔmfoɔ bi ma me fie na waka akyerɛ me sɛ nana biribi ni hɔ. Sɛ wobɛtumi adwonsɔ bɛyɛ na awɔtwe koraa no a, ɛno koraa no sɛ dɔkta boa ma adwonsɔ a wabrɛ. Biribi wɔ wiase. Biribi wɔ wiase na yɛmmu yɛ amammerɛ nti dabi ɛbɛyɛ mmɔbɔ paa. Dabi yɛnhwɛ nsuo koraa a yɛnom no. Yɛbɛdwonsɔ ne ano. Ae, because yɛmmu amammerɛ. Tete no ne yɛn nananom suro. Yɛn nananom nim sɛ yɛde yɛn abosom akɛseɛ, atɔnɔfo na ɛkɔ sa. Worekɔ sa na tɔnɔ nka ho a, wontumi nkɔ. Yɛn nananom de yɛn abosom yi kɔɔ sa. Ɛma ɛgyee yɛn Asanteman sii hɔnom. Kɔmfo Anokye bɛkɔm yii Sikadwa Kofi. Ɛna ɛno ara na ɛkura yɛn. Na sɛ sɛbe w'adwene mu ate kakra na wose biribi nni hɔnom a, sɔhwɛ. Wɔnsɔ nhwɛ a wɔnhunu. Me na yɛ na biribi nni hɔ, biribi nni hɔ. Me nana atɛntɛn me fie, menhunu bi da. Me show red card ankasa. Next time wohu panin a, wobɛhu sɛ biribi wɔ hɔ. Me me ba koraa woyɛ rough a busa me bɛn woyɛ rough a meyi m'ani ama biribi afa wo ho na me ara magye wo next time don't go there ɛnti biribi deɛ wɔ hɔ. Yɛmmra ɛyɛ dɔte bi wɔ asante na sɛ ɛyɛ ɛmu sɛ nananom bi ɛtɔ fam a ɛyɛ ama yɛnkyɛ nsa na yɛate ɛho brabɔ ɛbɛte ɛsɛ bosome atwa mu na nananom bi ansa na nneɛma bɛyɛ ne hia sɛ nananom yɛ nsa sɛ ho hia nti na moyɛ nsa na ɔmo mo amanneɛ pɛpɛ. Ɛho hia paa. Asante, Asante yɛ koma no mum. Wote ano mum ase? Sɛ kɔmfoɔ biara n'ano odu. Kɔmfoɔ a n'ano nyɛ du na ɔnyɛ kɔmfoɔ. Ɛɛ ɔsɔfo biara wɔ sɛ w'ano yɛ duru. Dinsini biara wɔ sɛ w'ano yɛ duru. Kramoni biara wɔ sɛ w'ano yɛ duru. Yɛ koma no mum. Wate aseɛ? Enti sɛ biribi si a, yɛyi yɛn ani hwehwɛ mu. Yɛto yɛn bo fa fam hwɛ sɛ obi na ayɛ anaasɛ yareɛ yi ara na ayɛ. Ɛnnɛ yɛ da kronkron a ɛwɔ sɛ yɛbɔ soɔ. Ɛfiri yɛn nananom tetetetetete na yɛbɛtoeɛ. Enti yɛntumi nsesa nananom amammerɛ. Ɛwɔ sɛ yɛdi so ara kɔpem sɛ yɛn nkyirimma nyinaa bɛba abɛdi so. Akɔm no firi tete ɔdom akoma bɔ adeɛ. Yɛn na yɛbɛsesa no. Yɛntumi nsesa no ma no nyɛ yie. Nana, yɛhwɛ wabere a yɛwura yɛbɛtena ase ɛhu sɛ suman bi te sɛ ebi a yɛwura ɔkɔ Anglican nansa afei ɔsan bɛdwɛn wɔn ne suman bi anim na anapɔnfoɔ ɛbɔ kwan mu suman kwan ne adeɛ dɛn na ɛne ɔmfa ɛbutuɔ na ɔmfa nyame. Na sɛ ɔkɔfaa Bible na edii n'anim a, nka ɔnnuru dwa no mu na obi aku no ato atwene. Nka wɔnnuru hɔ koraa na obi aku no ato atwene. Ɔhu sɛ ne nsuman di n'anim no, obiara kɔ nkyɛn. Bayifoɔ koraa wontumi ntɛmte time a wɔrebɛ dwa mu no. Ɛno na ɛkyerɛ sɛ biribi wɔ hɔ. Hwɛ, abosomsɛm ɛnyɛ bɔne o. Nnipa kɔm, wɔn yam kɔm ɛna wɔn abosomsom ayɛ bɔne. Otwedeɛ Mpɔn Kwame Abasa yi adɔm, ɔbɔ adeɛ no. Ɔbɔɔ n'ano mmiɛnsa na ɛde too ano. Ɔde kɔmfoanɔkye bae. Wɔbɛyɛɛ ne nnwuma nyinaa wɔ Abibiman mu. Ɔde Mohammed bae, wɔyɛɛ n'adwuma nyinaa wɔ Arab country. Ɛna wɔde ɛɛ Yesu baeɛ, wɔn nso yɛɛ n'adwuma nyinaa wɔ Israel. Wɔn nyinaa awu, nanso wɔn nkaeɛ na yɛde yɛ adwuma. Kɔmfo Anɔkye wɔ ne nkaeɛ, Yesu wɔ ne nkaeɛ, ɛna ɛyi ɛɛ Mohammed ɔno nso wɔ ne nkaeɛ. Wonya kɔ Arab man mu a, wobɛhu ne nkaeɛ. Kɔmfo Anɔkye yɛn Asante man mu wobɛhu no ne nkaeɛ. Ɛna wokɔ Israel nso a wobɛhu Yesu nkaeɛ. Wɔse momma ne nyinaa mmɔ mu nyini na otwa berɛ no duru a, mɛyi me deɛ ɛwɔ mu. Na adɛn na wo na abɛbu atɛn? Ɔse mɛmmu atɛn na mayi wo atɛn. Nnipa, nipa bɔneni bi asuro kɔmfo. Because me mehu sɛ wakum wei a, mentumi mfa nhyɛ wei. Ɛwɔ sɛ meka nokorɛ no nyinaa, na sɛ wobɛpa akyɛw a wapa. Na ɛnɛ nso mobɛbɔ ɔmo akɔtua bribe sɛ mesrɛ wo fa hyɛ obi ne yɛnku no na ɔno te hɔ nom. Amammerɛ yɛ amammerɛ. Enti obiara ni hɔ nom obɛtumi aka amammerɛ ahyɛ da. Ɛfiri yɛn nananom pɛn so. Me meda yafunu mu a meba a mekura dufaa ne podua no, Awurade wanhu? Mebisa wanhunu? Na adɛn nti na akwadaa a meyɛ mogyatoa da yafunu mu na yɛwoo me wei kura me na makɔ mu firi ayi ketekete saa me koraa m'ani firi adi na mewɔ 7 years ɛnɛ makɔm anya 35 years meda so kɔhu me ma sɛ ah nyame wanhu ɛkyerɛ sɛ yɛ ne nsa no adwuma bible mu wɔn ankɔ nsaman frɛ wɔn kɔ nsaman frɛ time a ayi bɛkɔ mu yɛ a wɔkum mu akɔ ayi bara akɔmfoɔ no nyina Saa mmerɛ no na ɛnyɛ nsuo na ɛka wɔn o, a wɔn wɔ Bible mu a wɔn abutu no no, saa mmerɛ no wɔn ade nsomade yɛ honini na wɔn asom no. Na wɔayɛ honini na ɔsom no a, biribi anim. Enti sɛ ɔbɛkɔm no ɔsom a, ɛyɛ nso dua no ɔkɔm ankasa nsuo no. Ɛduru mmerɛ bi no ɔno ɔkɔɔ ne hɔ saman frɛ. Ɛna ɔbusaa ne sɛ, na ɛnyɛ wo ɛna wobɛkɔm yɛ a, Elia, meboa? a obekum akɔmfoɔ no nyinaa no, ɛhɔ nom na ɔsɔɔ nnwom mu. Eti ɛhɔ nom no na ɔtoo nnwom de guu ne bɛ. So ahu, yɛn na efiri nyame anaa e? Mumusa ne ma me sɛ efiri nyame anaa? Mebusa o, ah, efiri nyame anaa? Ɔsɔfoɔ bɛɛbisa, efiri nyame anaa? Mebusa wo ɛ, mm, efiri nyame anaa? Ɛso ne nyinaa akyi no, Wɔyɛɛ n'abusa maa no kɔɔeɛ. Enti aniwa a anka Bible mu ɔkɔnsamanfrɛ, ɔkɔɔkɔmfoɔ, wɔkɔbusaa daeɛ bɔne a wɔresoso. Ayɛ a mo monya ɛsom no deɛ wobɛtumi ne som. Sɛ wofiri sɛ nkramoɔ na wosom asom, asɔre na wokɔ akɔ, deɛ ɔsom ne bosom moma ne nsom. Cause katakyie no aka sɛ moma ne mmɔ mu nyini na wɔtwa berɛ ne duru a mɛyi me deɛ wɔ mu. Adɛn na wote asase so bu atɛn? Wo ho ɔden a, twa gya to me mu ɛ. Sɛ wo se wo ho ɔden a, twa gya to me mu. Ɔsɔfo biara ba na wakɔ tisa nkuaba asi baabi, ɔse mehyehye abosom. Ewiase a n'anim gu aseɛ na adane no nkwalaadie. Meboa. Ɔno akɔsesa ne nkuaba na watwi obi mpɛsɛ na wakɔtena ho ara. Ɔyɛ a ɔse an, n'akɔm da bɛn na wama no 50 million na watwa gya ato. Na adɛn na me nana kɔmfoɔ bema akɛntɛn? Tano kɔmfoɔ, woma me fie metwa gya nto Tano mu. Na menkyerɛ wo sɛ wode dam na ɛbɛfiri hɔ akɔ biribi wɔ wiase. So ɔho. Eti sɛ wo ɔho sɛ yɛyɛ nipa no yɛnyɛ fast. Eti azani koraa na nipa dɔ no. Wate aseɛ? Kɔmfo bɔne wɔ hɔ, sɔfo bɔne wɔ hɔ, malam bɔne wɔ hɔ. Adeɛ biara bɔne wɔ mu. Enti na nkateɛ woyɛ dɛ yɛ ɔbɛnya deɛ aporɔ so na ɛhyɛ no ɛhyɛ ne box mu. Enti adeɛ a papa wɔ hɔ biara bɔne wɔ hɔ. Meboa ana? Adwuma bi a ɛwɔ wiase biara nipa bɔne ne mfra mu egu adwumayɛfoɔ no anim ase. Enti na ɛyɛ adeɛ a woyɛ dɛn bɔne wɔ hɔ. Nana, ɛɛ, ebi nso sɛ nananom akɔmfoɔ. Ne bi bɔne papapa bɛ nneɛma ti yɛ sɛ wɔkɔgye sikaduro de nipa de ne na kɔmfoɔ bi na ɛsɛ ɔmfa ne mmra ɔmfa nipa no akɔyɛ baabi mmra ne yɛ kɔkɔ obi bi sɛ ɛto atwam obi sɛ kyɛ sɛ bɔne a ɛkɔ susuma se nyinaa ne sɛ akɔmfoɔ na ɛkɔ. Nnipa anim ɛho sɛ ɛnɛ yi obi nim malam obi nim ɛɛ ayi ɛɛ nsamanfrɛfoɔ obi nim obi a wɔkyante nti obi a obɛhunu ne biara ɔsɛ ɔyɛ kɔmfoɔ wate aseɛ. Obi wɔ hɔ a wɔno ɔbɛɛ wiase onim mallam, onim kɔmfoɔ, onim dinsini, enti sɛ Ɔbaa, bɛɛma, ɛna atenka, mo ne bi a, mepakyɛw pɛ nnuro no bi nom. Number no ɛretwa gu wɔ screen no ase, wobɛtumi afrɛ no na ɔne wo adi nkɔmmɔ. Atenka deɛ wonni bi deɛ a, ɛɛya because wo da hɔ nom sei na bɛɛma no butu wo so anaa ɔbaa no butu wo so na ɔɔdi na ɔɔdi na wonte hwee a, ɛɛya paa nti ɛyɛ atenka ɛna wonnie. Pɛ atenka power powder no bi nom na wo nso wo ho ntɔ. Afei bɛɛma wo tadwam ɛɛfɔn, wo nkwaboɔ susua, awoɔ mma ne adeade a, Me nso pɛ power power medicine no bi nom. Cold syrup nso ɛka fo ma mmaa. Mmaa nyinaa ɛ last stop ne sɛ aduro no. Abusua number no twa gu wɔ screen ase. Wobɛtumi afrɛ na ɔno nso de bi abrɛ wo. Abusua yɛyɛ delivery aseɛ. Woante me nka bi ma ɔde me kɔ nkɔ sɛ ma fire girl baako pɛ makra bye bye.